Treman temo sikado sabri penfo dia tudwa se edam kwanso jojo pa na yabeba buremu ni akwa piemu ewo baabi ani anyaso bekwai eho ena ba beto dwa se Krobea wo ho wo mo kire se areyi amemrenda batwe wo mo ntubi edi entia sanso na ebebo penhwam ne akwa takurade Treman tem krodwan na supermarket ba ko ho yese nkoda ya wo mo anya mfirinhia nan ankoda ba miensa bi wo mo boawura ho akobokrodon firinhia nan yo ekosi dunu so na asefempa na yabekwa Afghanistan manu emu Taliban banu ade eson ato ema so sefiti na kwei wo yo bana wo ha nursing midwifery wuntumi nkosuku sawukosua bi Jonfo kakrai ene afrom ne ka ho ye jebre buai ya bekin kan dia somada senyina da wo mu ya hotemfo ye so mati de ahurubedwam e de chobo nsu e de dom e na bonti perfect series wo ma no wan de kanfo de ma wo e de perfect e de soronko kram gs naka wo mu se ye de asenso aka ho kire sa pamfo wo mu nwonsa wo man wo mu nimdi pa e dun ti se e fa no English language basic 1 kosi free no a Paul Jonfo no so de ba kg1 kosi basic 6 no history of Ghana I don't so akura no ne o man ya batwam se mavro no e wa bempa wo keka se esi no ho nkrai wo mwadwum do batwum ho awon tiase basic 1 kosi 6 no na 01 kosi kg2 do ebjonfo yo numeracy e de son wodom sanso na language and literacy enso wo ho owa ewo ho creative arts phonics computing coloring and writing akura no se bonse ne ntro ye beye fe enye de nkura no bi ahia no a wo tro bibia se kodivo for map na akura twira na wo badwun ho awon tiase perfect homa nkura no de wo mo abio wo mo abia akura no kinkan na konkan ebjonfo na basic 7 and say JS1 kosi basic 9 no JS free no English language e ho so nkonde ma enkoda social studies e de wo man ya bakosem wana se noma ye fa wo man ho no nyina de so betumi abin wo mu pa arami Muhammad kakra Kristo kakra nen wakeka nyina de bo manto anyama kakra nanum de amane ne amamre na akura na bintu bonza akura kitwa no kan se go ho asem abedwuro ho odiase bushafo ye mo e school so abro so no se fa proprietor headmaster headmistress mon chano so exams questions pa perfect everyday me say ya bobel ejafan mock exams terminal exams midterm exams ni nyina da ejinamudi so na kumase ne wo kumase putoja Iben station 1 kran so dan so man first stop ho no a na be we check number 0243 299938 and that's 0540-755465. Nani ato kese. Nyame ya domo aka na fuani mienu ye kwa kwato aba. Wo man ka na kwa bato so. Na ye kro no a ye kro no ya de hu hia. Ye no a ye free take 102.9 no. Ye ene ye radio election abato a. Enti ye mfa ye nsense mu ni agro. De free abato ne hyase de obeto first voter no ye hu akiro se maami we ne beto first. Ofrifie wi mu. Ya dwe. Ye be kan nyina de akiro nti ben kwati ye wate. Nyame ya to ma mementa de be koso bia ne mum de hianse bambo obebo ho ban ne mum onfa ho kosanka ne obenu akofo yini emfamre wo manchester man ga anode ne ye vitamin akunya binu no mebebo apa we cafe bia nim so ya choco banana and strawberry ne nyina da ebi ewo mu kwa ba bibia da tontonton no de abowura ho gibibu bobinu no bisanse calcium omega 3 6 and 9 ne nyina da hye mu ma ntiwo no ma na ma kwada ne bia nom ebo kwada siesie kwada ma kwada ne nya pomoden nyine yie kama entonko ahye ba bi nom ma kwada ne bi ene de ba bibia be unse tontonton drinks no body vitamin na woje wodie na adwuma bia payo we ye de achechefo ekwa US abrochi memu mo makwa ye adwuma wobetumi acha fix sana chemistry dia ene nani manim ya brania mu anakwa US ko kire ade ewo ho na sanso ne penanis emo makwa Romania manu emu construction workers plumbers afi welders electricians mu nyada mo ka ho Romania ene de mokọ ema mo nso makwa ye adwuma ewo ho so peso kwa chade wo US ana peso kwa ye adwuma wo Romania no 0244 213 187 ana 0276 221 939 ana 0273 635 765 wunya fra wo dem je bedo so na nhihye obi ya wo ho no yatumi ade ato wanim hyane nso ema me sa fiti sabre ya ekono kosi sabatro komisana abebobo diodi kan yowe ye diodi finfiri nyada wo election warehouse hana kokromoti no ekasa wamade mu afidie no enna ha na de beto fom biada yatumi ade ababesom samufo yo fa John entwi bosia kolabo ye ne ebesom wo wie eye mienu din mame adwa nyanta tando meni asunaba ohene kwabena boaten afika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi
Asem na to form abusafo ne ade akyi ne antia asem foforo ampani se ye chiwade enti ebreso sa no a wo se ye dwedwen nsem awro no dedi ahyemfiri na ye de ato adim na ye bopehwam ye ko atoy mantemu esikado ne ye kro no atoy mantemu abato ya ebeka ye abusafo na ye special voting dan wan kasa de abato commission de beto dwase atoy mantemu e de poe mantemu adwambo a poe mantemu na atoy mantemu ai womo de adu antumi amaso enti atoye mantem wenne de tue yensen trofo ya to womo de apeti ene na abato komisan betu dwatere se bormo betu special voting no se fam penifo to be se bambo nyumakuo mu penifo na fe womo electoral commission womu edimu akotren staff no womu ka ho bi journalists in central force edimu akotren empanimfo atwo brodi apiankoma womu nyina ni ntini womu nyina beka ho ebi ma abatro no ekoso na yen central force amane bo ya woto ye wochiremu se ekopie eye sika do na se atoy mantem sisi enu a nipa edunson constituency sa rodunson emum ena ye to aba no na nipa dodo no a wono beto no eye empim eye enum 5000 voters abatofo nko adodo ya esomsa na wochiremu se sisi enu a ya yeka de omoto ko manimu a na anopa be nonso anase mitinu dunumu abapa nonso ho no na nipa dunum mienu 22 ena na akwakoto aba no ne amane bofo chasegiri eto yankrade yenti se de chase edibrahim atoye manto ma ha the American ara biara yerufe biara I am very calm amazing kan akọ esikado na mebo pemu we fie kuma meba no so mafa oye takrade na epemu wo oye esikado wo to no wo oye brigade hall na me yo ka say brigade hall kunyo otwagui brigade hall owo esikado Escabe yabodina ni inara nyimpa yata yaka ni oye honorable Jogati on no constituency na special vote work akoto no wo na anepay was started just exactly 7 o'clock na Escado oye brigade hall was started ya makade security 4 hour ho avro na bambo 4 hour ho was start to the waraba oba Escado obo na minyim de navy for waro to aba also the na police for so be wo ho a waro to aba the prison service for na adili bi so ho a waro to aba na central for katra so ho was waro to asat between 7 to 7:30 day so far no yenya nyimpa wa aba to aba no be 22 people na so far we to wa to aba ewo iskado ekwa where very calm na ebe bopem wa takrade so wo to no oye takrade library America say kwafo so reba ho pa onam the takrade na aye center of business center ninti ai there okono no mu ye show kakra no mu ye show ne nche there bata ye record da bi na mom ye bo hu there security for ho ne de ho ne do papa Ankwafo so I start the water to aba was so local very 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 calm no so all kwado me you look at say me nam kwando so amoroko oye efia ye ka efia oye ho lekese no biara nyim go efia na ye ba bo efia kuma efia no water to no oye Catholic church owo efia kuma nti ye rekọ so na ya yenwa apa akwhwe morokodo atide kosimtim so woto no oye St Anthony of Padua oye kosimtim woto wo St Anthony of Padua so far na dey mbie na ya oye takrade ni skado na dey ya baka dey election no orokodo jojojo na sabase ye biara na pay onsi Eljonfo yaman bofo Charles Ejiri and wodi we free eye Mens now Robert Dunson a water mantemu wabra special voting ekoso na yagusua ejina atoye nanso atoye tifido eho ene yakwakwakodru babiani anyaso bekwa ekura edemanse na arahosem afi ho eba ene sadehye wo ho wamodi ato dwase memneda yenyina yakwakodi laisho ama yekokromoti na kwakwa de obeba bedi o mayi so emfie na yeda yanimuo no enya de a wombebo ho kra sa womo bekwakoto aba ne bi womo kire se enkrofo bi amba be hye womo kwaye mu a wotu kaye na guo galayi bi womo de age aboso
nanka omontena kwaye ni mukura ento ne saa enkrofo bi so mabeti akanti so san hunahuna wo kwa foma boi wo fa ha boi amehu ena abo wo muntia de wo munyo madwene so obi akura be piempo no aye na adwene so obekwa akwato aba ne bi enam ne ekoso ewo ho wo mo kire se ne ekon wo fa so kwa fom kura wona mo manim ne wona mo manim ne a ede wo hawo eni atete aba wo so mte sa tete ankrofo wadu mo famu no empanfu anhwe na ni manim ya wo manka bibia ankyere wo mo de a ene na memrenda no obi a be hye ne dam a wonnya na adwene kwa se wo pie enu akwakwa akoto na ba dia mama nyoku a wopekura enam ne ekoso ewo ho aka ho bi amiane ade hye bi a wo ho adi enkomo ne ekoso wotwa mfonyini ade ama yinsi matwom manfo a yakwase sa wo mo afiri babi ede wo mo begu ye kwaye no mo tu no wo mo san atrete ye se yesi ho a wo beku ye enti ene mu ka sei akuafo nkofom ehon so ye kwan a ye fa so kokrobia ye nyina obi antimi nkoho Okuta brankai anu wo tio akuta wabo ya no yo jinsa ya de wa jinsa ni awale ya so de kaka ma ne me wo mu tira jete wo mu ye hu wo mu nim kura wo timu enti ya sra ba mo me yi wo mu furu kwa ye ni mam ama wo mu boss de dia ama wo mu fa dia so mo ba pri aba ya ba tu ni ira agu wamakasewe yape ena busia panyina wo ho nana aka jedu enso ede to aso esre empanyimfo sede ade ne ka kwane de enyo wama amemu de ne memrenda sede ne manfo aka na sa ena beko no oma baba akoma oma dwane ko oma sa ba biem oma mehu obi a ha na oma akɔhye policy ni mu ye ni kamafo ye ni obeka nsɛm ama yen ye sra ban ene de yi America se mini abusuan panyina me hwa asase no so me kasa ama manse ene de se aban ba womia ene NDC fo no Jomahama wo ma mamu ama pam krofo na mfiri asase we so a me kan pen me na manfo ye free manse ha manse community ya nto aban na ene kira ema wo bia se nu bradan wo ma me pa wo mo a ema wo bia nsia se obeto aba wo mo ba se police ni o soja ni o kwanyo bebe bia e de moja betwa so abusia panyina wo ho nana ka jedu eno no so nani abre sade ekoso wo ne mpatam ho de empanfu amamu de ne memene dai abato no wo mo nto kwabena aduru ho Brena so sem kan say de betete na fe Eljonfo yento so na atoyman temta kurade ene yakuro no na radio media asefemu Eljonfo enkoda enketwa ya womo ya miensa bako 4 years bako 10 paninu 16 years na CCTV camera bi achi womo se womo akobokro no supermarket bako watakurade na yechiremu se sika 35,000 enka ni sika 350 million ene nkora ya bowura shop wo no makwakọ wi sika yi asem wasiu na 16 year no na yechiremu se wo ye first year student e wo senior high back water kura the secondary metropolis wo no na wo mo kire se CCTV ya na chiri wo mo nkora no kire se wo mo bowura ho echiremu ya ba man back wo ye supplier wo ko supermarket wo ko mo no ma owura kwakutando na wowura gwakutando kiremu a enkodai eheda bowura supermarket edon a wo mbowura ho no mheda yo mso we are buying ice cream takrade de oni tuabrofo ice cream ona we are buying ice cream ice cream no na 10 years ni no obowura ho wo mu se dabi cashier no ote ha no ni ho ne yenhwe ne drawers ahoro no wo mo de twen wura mu a sales ya we cashier ya yo demu nyina ene wo motase ye di hyehyɛ obotomu nti wo mdu bro obotomu na enko ene wo mbo pehwam ko mo nsen so a wo nkɔ pɛ rubber bag yi etuomu sumi bi esate sanka ye ni nyina di egumu a wo mo epie ye di bra kyese wo mo pɛ ba biafa ati wo no na ye dwunu ho a yentase nkoda 4 years 10 years 16 years wo mo twumi ye bribi atesa enti wo mo ye sa no na ma no wo bobro a ho no funu se cashier ye din cashier we de ne ha no chese 35,000 sika ya matonton ne de mu nyina sika Mrs. ena wo hu ba bi sika no afa
ɛno kyem sɛ ai ɛde hu sɛ nkora bi hyehyɛ uniform a wɔn mu apie ya wɔn mu korɔ eti manager kora bam ɛna wɔ sɛ ha deɛ ntimi nti kora no a ade kora pɔte nam so a ma CCTV camera kora no ya yɛ install yɛ ɛsɛ obi bɛfa kɔti kwan so ayɛ biribi adeɛ bi asi nti yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ ne yɛkorɔ wɔn kɔhwɛ ya nkɔda deɛ papa yi kyerɛ mu nyinaa wɔ mo ayɛ ne saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ no sɛ enti krɛsɛ yɛ bɔ nkɔda no bɔ ɛna ɔsɛ obɛdi akyire nti deɛ ɔyɛ SHS no ɛna ɔdi akyire kɔ sukum hɔ kɔɛ na ɔma parade nti ɔgyina parade mu wɔ sika bɛfie o wayɛ dɛ ɛdɔ mu gyina mu a prɔkopɛ no a ɛna yɛkɔtwe no pie sɛ akora n'ani ɛna yɛkɔtwe no pie 35,000 k no wayi 35 k no ɛwayi eti yɛbisa na wɔn ho sɛ de wɔsi kyerɛ mu na afei ɔno anan ba fam no sɛ yɛ ne ba yɛ ba bɛfa me ne me nuanom ɛna so nuanom nkaeɛ no so bɔyi ɛna ɛne ale party kɔkɔ kyerɛ baabi a wɔn so kɔ school nti yɛ kɔ school a ɛyɛ 3 years 4 years no ne 10 years no wɔn korɔ nti abusafo yɛ kɔɛ ne yɛkɔ kyerɛ wɔn so ka ho yɛbisa sika no sɛ na sika no wɔyi wɔn sɛ yɛde akɔmɔ yɛ maame abusafo yɛkɔ maame no wɔn nso adi 4,000 cedis afrim aka 31,000 ɛna ɛhyɛ no ho a kyɛ sɛ akɔyɛ nneɛma a emu awura mpa nti sɛ abira meka sɛ maame no deɛ yɛakyere no nkɔraa no nso yɛakyere wɔn a yɛde ehwɛmu de agu afɔm kyɛ sɛ yɛade a wodwene ho a wɔnte adwoa wodwene ho a sɛ wɔnte asa akɔraa 4 years 10 16 wɔn ahuru sɛ ɛkɔ supermarket sika yɛnyi nkɔ wɔn ayɛ duro akyiri maame nso agye wɔn na maame no deɛ maame no wadi sika no so 35,000 wadi 4,000 amana ka 31,000 that's en ko odi san ne ba se ho a so wakodi buro nya atade nyina no yenkoi abusia ye kwa Afghanistan mano emu na Taliban ban no ye wa Afghanistan e de ababetu dwase fiti sabre ya kro nyade a wo be ma ho kwan sa wo ye oba wo kwa vase bia wo kwa akosua nessin ana midwifery sɛdeɛ adesua ntoasoɔ yɛkɔ suku ne Ghana ha ɛma yɛmo kwan so mo nkɔsua no wɔmo kyerɛ sɛ wɔmo pɛ sɛ wɔmo sesɛ nneɛmam na enkramofoɔ som no ɛnoa na ɛne ɔbɛyɛ nurse no akɔkɔyɛ midwifery no ɛwɔ sɛ ɛyɛ Islamic curriculum nyɛ saa deɛ a ɛnya deɛ wɔn bɛpene so na mprempren ya deɛ wɔn sua no yama ho kwan ɛma asua bie aka ho ebi ama suku sahodoɔ be enum bia wɔn ɛwɔ Afghanistan mani mo ɛne BBC fo di nkɔmɔ kora deɛ ato wɔn ma kɔnfɛm sɛ wɔn suku ne kora deɛ yamo wɔn matom o kɔsi sɛ deɛ mpanyinfoɔ Taliban ban no pɛ so wɔn yɛ no Islamic kwan so no wɔn bɛgye atom no ɛnya deɛ bebie ɛma titiriw ɛne ɛma ababa bɛyɛ nursing courses ahodoɔ bi a ɛwɔ hɔ woko Afghanistan man no emu a adeɛ ba kokoro kɔ ma yare sabia wɔn ɛyɛ pa ya wɔn ntoto naseɛ sɛ wo ya oba wo ya le kɔ hospital sɛ bɛɛ ma na ɛmɛhwɛ wo da bi ensi sɛ bɛɛ ma bɛhwɛ wo agye sɛ oba kura aka ne ho na wo bɛɛ gyina nkyɛn ansan wo bɛɛ ma ho kwan ya wo ma ho kwan ɛno na aka ho bie ma pempen so a ama sabre ron dia ba bɛto dwane sɛ wo ba wo bɛkɔ suku sɛ mekɔ akɔ nursing mekɔ akɔ midwifery nyadwon bɛboa ɛma akɔkɔgye saa nteteye no adeɛ ba ko nso ɛha dwene ne sɛ wokɔ Taliban man no emu a ɛma deɛ yɛbɛkɔ suku akɔkɔ course bi a ɛno anu mo nurse ni midwifery ɛno ɛna aban no agye atom sɛ yɛ ka ne career courses dia wɔn mo deɛ ne mienu ya afia tete hɔ a wɔn de so ato sɛ wɔn ma kwan ɛma ɛnkɔyɛ nurse ana midwifery courses bia na 2021 ni mu kura na beto dwa sɛ wɔ ba ɛwɔ Afghanistan man ni mu na wɔbɛkɔ junior high school bi bɛwie so wɔ secondary school no ɛnya deɛ ɔmbɛma kwan kura ɛno nti me nkɔmra na mai wɔn fɔso ya wɔn dada nso a wɔn yɛ nurse na midwifery na aba beto dwa sɛ yɛde so ato wɔn so kosi sɛ deɛ government na aban na ɛwɔ hɔ no ɛpere sɛ curriculum ɛwɔ hɔ no yɛn sesɛm schools ahodoɔ nyinaa nkɔ bɛnkuom na ɛnyɛ no Mozambique kwan so no ɛbɛbɛ mu deɛ ɛnya deɛ wɔn bɛma kwan ɛma ɔbaa bia akɔgye nteteyɛ so ɔbɛyɛ nurse ni ana midwife ɛwɔ Afghanistan deɛ tiɛ ne sɛ wɔn wohwɛ wɔn mo som ɛwɔ hɔ no a adwempo ne sɛ wɔn mma wɔ ba ehunu nneɛma bi ntrasoɔ ne bɛrima mɛyɛ pɛ ehunu sɛ wɔayɛ awura dodo wɔayɛ nimdifoɔ dodo wɔn deɛ no edi deɛ kan so fa baabi na ɛyɛ fi sɛ nurse ne midwife no dodo no a
abortion no ne ade bi wo a ye bone kakra fin kakra de no tie shomo ti age say ye de na ti see ye de na ti see wo mo hyehyɛ ye no wan ne wo ba bi di so na ban ya na mood ban say ye ban ne wo mo die ya na mood enti se som ne hyehyɛ no pɛ so de be hyɛmu di a se de aban ne kan ne wo mo fa hyɛm nanka ye mo amma ne ho kwan na ma ne sunsun ade awie ye nyina we so na nsam ahodo eboaboa no de ba ye nyina da ye mfansi samfo ofa John Entry bosia kon labo papilo enoba afiaboajewa eja sam wo nyina da ye mafamu de papilo wie no bebo e chidom mansam ne de be som ya somfonom no ye mienu midin mamme adwa nyanta tando mene asonaba ohene kwabena boaten ya kwama Asem Beba Dabi dwumadie atwa so apomodin mapade eno ne hepa plus mixture apomodin mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, Yina. I'm Yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mexano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawan in fear do you come. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratweyatu. Number 1. Ghana for Medindi Dr. Ima, if we bra MPP bar them, with me a tretre Yapomudin Sheshe, any one sensem at Yama Ghana for or PPP num. Which say, we see Ayarasabia Bibri wo in Kras, ambulance a hodro, zip line, abe for Kwaya or Fasuchi Chinru, I'm a doctor for Waya. I'm poor Dr. Ima, ye frame Jane, ye nursing, and ye no for ye den PP abayasi, or map Mudia Jumai and a hiasem. I feel beer was sharp Mudia Jumanukina, Sika or do bongo brain. Young when you more fibia 20%. I bear for Fidia dear Juman so ye nadia one any. What it say a nurse for be bree. Ye Yemen need your crowns when they say, was also the Sikau, the man nurse for awarding to Tianua Sama woman. I are sabi a crab bishi. MPP 2024 manifesto no Asha Bosse, Yapomudin won Shishan and Samano or Beshi Mukina. Afe so will be re abe for Kwanya or Faso Edidi Juma a ye health project no. Was also AC Agenda 111. Ayarasabia ewo memu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adopter for nurse for ene apomudin adwumayefo enti waitress say a nurse for woni adwuma nyenu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for Mumayam boy apomudin hyehyɛ ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 apomodin mapade eno ne hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je ready pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratweyatu. Ayo! Abatu amrenadru. Enchani akoto aba yi omaimu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba akodanso wo nyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani so ade ehunu. No anim ye Ghana hia. Metre Ora Percival Kofi Apalu a woye Franka Tufo. Ema the Liberal Party of Ghana. Ya wona chance de eye ensroma no. Ye Rapalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate
or the share ba what to need child benefit. Akwadaa bi a yawo no fufo bia. Ebenya sidi ahanum enti atama me benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Palu say, see a what to Ghana asasi so nko ade. Wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no. Bosumi bia, wo beje sidi ahanson, me 700 Ghana cedis. Say unemployment benefit. Wonya adwuma na nso oji akatua. Ana face free university. Wo mpe we na wo pedien. Mr. President, akola bia bosumi so ebetwa ne ka 500 cedis. Akola ba ko bia. Nti se wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million. Kanis tikano. Wo maye insia, ti de me maye insia. Na je so benya 30 million. Aha, nti wo nya adwuma so a ye be ma 7 million. Obi a one na yire ete. Oban o ma na nya adwuma, oba na nya adwuma. Bosumi so mo 1400. Na omo ma so 9. Omo so nkura no so mo bia 500. Na je se busua no bosumi bia no menya 34 million efri apan ho. Na ti se makosua sa ne ma we nyina wa abuchiri. Na mesim baba president university from first year ekosi final year untua school fees free, who could invest free. Hostel accommodation bibia free, who could invest. So what we JHS said and quite we BC exams young be SSC. Over SSC now, you have 2,000. So I got to talk. Prospectors, I could be a prospectors. A fear about way, dear, yes, Sam, Shushan Surmano, Netim, the Monyam for Kofia Palu, ya what frack inteno, Nenchan Wape, now Bresuncha, LPG, Yang Konkwa, LPG, Someha, na Someha, na Yang Konkwa. Order for Mammy Missa was sembio. The Baina Ope Bresse, Okoisho Nipeduamu, said you Nipediana qua, na who density, or brabo, or sa, cholesterol, and aside do a womo, or blood group, or genotype, so ye AA, AS, Anna SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center, the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau. Car cry a day bumpo, a brano, ye the coffee tem correse be bia de ye, nay nipedria, ye the ne coordinate ba. But Motia say, baby shemu, and tentem, na bibi sewa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, e wo kumase bremai, DVL and enchempe, or Sekojo area, wa, Bibia ni amienkasa, 0244 97 68 05, Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea, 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 Asem Beba Dabi. Krobea, Krobea, Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori, Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Aja, Yamishra, me da body asi. On a boy, I see that toss me no, a common moon penny for no one beja for. The toss me and sa, and come at here for no. Semi that here for no so asi. Okay. Me fa kunya isu, akachira mi anu amu bani say. So kwa wali abisa. Kwa misana se ukomua. Asem Beba Dabi. Ukwa wali bisa. Na ye nyintra o se wa misa nyame a. Na nyame anya nkyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia. Na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han. Na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi. Enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kwa wali a o misa Nyankopɔn. Sɛ wo ni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awali a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛma fa anyama wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya
yiri pa ɔne ne tena good timi da awurade ase yɛnso yɛda ase me twantrɔ anto me yere so me kutuo me ba ɔba n'anim yɛmmisa ne sɛ mankutuo n'anim a ɔde ne san abɔ me san yɛm sɛ ɔrema adwuma ama me ɛte firi hɔ nom no me ba ɔda de na me yiri yɛ no ayɛ papa me kan hada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akɔchi apanya of na dem abetere me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi u apanya me se machi no nani nti nyama bia mere ye wo fie hɔ no ano odi me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo yɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de ɔyɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na afei de na aba adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me wo ne me abrɛsi fie wodi den na haya ama bla ne so yedi ama wodi den na ma bla ama bisa wo sɛ ama ne yesa ama wodi den na rent na wo ka kyerɛ me sɛ wo so antenam na tam so ana wa yede na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wɔka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kyerɛ wo kunu so ɔmɛkoto anim na wɔmfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pa cha me buano pa enti ɔbɛkoto w'anim ɔkoto ye o ma ne tene ne nsa ɛna aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakɔ gidi yedi yakɔ honom no na adwuma no honom no ɔnya adwuma bia bema no ɔkɔfa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sɛ ye me ya na me kɔ so me eba ma yedidi ama me kyerɛ no asɔre na ɔkɔ ye no awɔ apa so ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra nti se me de na bibi eba me ma adwuma mitimi kire no me ku no fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me fo wi asekrampo chese be oba bi ampemi o se fo wi asekrampo chese be oba bi ampemi o se me krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obeda magime obedi medam samum no peso yeme peso pomani baako minim do otimi ye nti oye sa no a wanti manto na mhu se ngo ko to abomi be fo wasunte ma damaji mi sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me gi hama nti ne won peso be jem ti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim on se me ye ne se Asem Beba Dabi jem ne fa ne kotodwe hu ya ne se opagya nei ne skating sei na ne hano awotri mikura me yam hye se ama waya am wo plan waya ama me plow because minti me plan say da se ayon se me de hye no on the ntronko a me sa ma wo sika se 35 million don't go into my house to stay again so take the 35 million to hire another you chop that money you going to still stay in my house I don't care because of my babies stay by you you don't like me on the house me ba house wa now di matem say obey dey ofia dey opa be ma mu an hokrampo ye metan they say I don't care you talk to me ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so edigu wo phone so na wo dis kan ye dey meditwa bet o dey ye dey meditwa bet se be mbedi bi na me atua hospital kan na medi no o dey oba dis kan ye dey meditwa bet avieta ugo twa lupre obi na ediska no asende wo yere se on fa nhwe ne ma mpatwan ena wo wakohu no atwende agu wo phone so mpatwan ena wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey meditwa bet avieta odi kotwa avieta mpatwan utri de sense na mi tunu 50 cedi ndi utri de dodo sei Asem Beba Dabi ende ye kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect calculate na kan scan man ti se wo boso a
ebi a 100 cities na akoduru na wabos na wayi ntisa 1 year alpre ni tu a etofoma na se wadiu na ada na ne ekọ no wo anyina wo ma ne koi na me pedodo Asem Beba Dabi entutri 50 na yedi wo kọ no me fa so watri 100 city ni nyina yedi 150 yedi 200 yedi wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca dia tu hospital bill ntina ama me asa nyam se ebi betimi asisa Asem Beba Dabi 1005 ni nyina me patwa nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta o call ya o check scan date 102.9 FM date ne nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti e ma me keto adi me ho ya